Jack, me catch her when I would see her. And any power would do when you will know Munina, a shot at the yellow, and a terrace, or Muyan sack. Mamika, Namachero, who will say Obi Botaya, nine terrace, or Wunyan sack her. Nipa bibera kosuku awienso no nyansa ketekura eni team kewu ni ekura krante dokukufu no na nso wonfaso wosene no babeka na mechero ohuri se obi etukwaya na interese nyansa ewo ni team ebi ya nanimu a nyansa yede wo one adwene mameka nchero eyi nyansa nko na adwene nko hwe ye kana se wanti ya ebi ya na wuhunu bida hwe obi da kwatere kwa na niate esene de ohye tie na wahye suit akana ho mameka nchero anya obodani ni ya waworo no ho ne ho ntare atete ohiyama obi timi kabadam uhia no a ne ho ntare atete na so yansa ne deni tinimu no ya genkesi ene kura no mameka uhuni so bia tukwaya na interese owunyansa mekasa meka kewu kadie bechi hwe ntabeke nkane se graphic akwamtu mu nsem ga bia mi hono no abuchi mamu se mekasa meka meni se ofre chiri ne baaye nanso nka wo bi hono kania akwamtu different people ashiye die go besu nyansa na sese na watu jimu 10 time se mekasa meka nka adie bechi to lege uye ne hwe enyiyi okasa ujina enkana ya obetini wukumase